What
Sabre,
Yo, na no me sabe gina obi. Bi gina ma o fa se fo yire no. O mo aka ye ho aboma ye fu mu ade ba ko. O mo se hwe. Ya se bi bi a kire ya se no fo na. Etu mo ka ye ho mo ba yo kro mo se. E bi mo ha sa. Na no mo ye. Na o fenya na e kwan. Na e fa enko. Sana say no mama lawyer. Chamana I can say. Na no me say na wo bi ma. Such the kwamai e na se. E dia na ebusia. Ya kani kwado wase. Numa adapa e da wo mu ano. Wo mu akaye ho abom. Fefe. Lawyer, what did you have so? You wouldn't want one up out there, my father. The man who had one more power woman, and if I ever just a lab, about it. One year, someone call, one thing wanted to say, and what I was seeing each time on a phone. Or a pension of work, I have one way of 1 year back. One who can almost say, what we back. No, 1 year, no fair lawyer, fine. Who have a difference for what we call them one. When you be the one, and the idea. Son, and the say, ma, a grandma. Yes, a lawyer fan. Didn't hear none of them pet. When you change your brain, your places one and them. Ukraine is a bit more head, Ukraine Kaidu. And it's Jawan and Aquai. If you say none of the so many, it's what him and Yamisha. Lava, I'm going to have a so. Son of Sega, man, and not a chin, a year. Mamiska, a whisker, or back on a forbearance, and what's Mississippi with your chairman, your food, or so by a Ukrainian simmer, a poor Ukrainian simmer, or the man who yet young, men to the men for those who when you be and then they grew the soul, a chance to be blue so. A poor will be any star, what credit you? Nakuma Fita, and what you see, nothing. Will be any star, Strada, dear St. Paul. None of yet. There was champagne and another more trust in your book, Chinia, by the anymore. What would you hear? We saw one of that, the last symbol, that's the yard, whatever, and we shall. Son, say now, my lawyer, no one say I was in Siamwa. Our one, online. A year approaching me. Said you were not so what city the action and money. Was what by your granny flower. Nikaidu. No, it's so. On an I'm not sure. Oh, yes, I will cry upon ahead. On an onion. If I shall see what you're doing, so what you can do upon none won't say now. What so I'm will be a swap again. So one of that said. Son was it. About Teresa was it Baba home? Lawyer the year and another pet. When you're pretty much, it was about Teresa so one lawyer Nana. Akaya one of my from 1 year back home. Ukraine Kaidu. Nana Kuma, and so. Fenya on an aquai. We saw one of the Dana see that's him. About Teresa say, one of the man of Sakaya one home. Jawa on an aquai. What Papa quay. And people ahead. Nana, 1 year. Fenya, lawyer quiet, and money yet fit. A year justice. Offering answer. The corner for Bemen and Seni. One year person and down for Pani lawyer. Lawyer, your father than for working. Was it a pin one head? What did Jack and down for? So quiet on. Son, say you are my lawyer. Where did China? The corner for.
baako ɛyɛ funu adeɛ baako wɔn nso wɔn kura wɔn ntoma ɛpoɔ wɔn duku wɔn hyɛ nsiadeɛ bɔ ano wɔn hyɛ akosada ɛna na wɔn yɛ na n'osia bɔmpere anɔpa deɛ yɛ mɛpɛgya lɔyɛ wɔfa wɔn deɛ no ɛfɛ nyɛ apaeɛ ɛma no nyɛ fɛ yɛda mo ase ɛyɛ nneɛma yi a yɛdi atwa mu yɛ ɛbɛsi maame no mu nwura mu ɛyɛ waaw pa bɛrima yi yoo bɛrima yɛ akofo ɛna
Sabre every year dey na be my say you go look for be nya safo. Ye papa wo fra to na so na ko pe no. Sabre be nya safo se. Na so fra ko pe kwa. Na sabre ni braba. Ye na bridge ya po. Ye papa wo ye ni tri no wo abedie. No wo nya safo go look for dia. Ye papa e kwa. Na ye na so fra ko na se no nya safo. Be me ne kwa mo se bo ni nya bie. Ba ti ko ne ko tu ko se. Ma so fra be ni ko ro ye ni kwa. Me ti bi we na ni ko sama de jafa. Wo ba se wo ko ye utie. Na wa ni nya wa so fra ko pe wo na we chi ma wo ni abe ma. Roya. Na ni nya be na se mi se. She wo ta na ni na ni tu ma papa bi. E na no bo me se bi so tuma. Ni ke je papa bi. Ke je ni se aso kwa na ja bi se ni e. Na so tuma papa bi. E ni e. E na ma na bo bi ni bo bi. Wo ta na ni na.
sabre and what I might help and yes, so one. Sabre, mamma, Mr. Wapa, who ran at you, no road, never mentioned ya. Yadina. Bẹ́ẹ̀ ṣe ní ọ̀sùn àwọn sọ̀rọ̀ àwọn fúnra wọn pẹ̀lú yẹ́fọ́ tẹ́tìrì náà yẹ́fọ́ kọ́sì ẹ̀ lọ. Yẹ́wé ẹ̀rí ẹ̀rí sábẹ́ náà mọ́dá àmà sílẹ̀ bí ẹ̀ka náà yẹ́sẹ̀ kí tí ó bí ẹ̀sọ̀ kẹ̀bẹ̀ yìí fún òkú ọ̀padà ẹ̀nu ti gánà polisi fún yà wọ̀ nkọ́ akẹ́kẹ́ bẹ́ẹ̀ polisi ọmọdé wà lọ́wọ́ sí. Ẹ̀kú sí ọ̀sẹ̀ rẹ̀ yẹ́nì sẹ́ pẹ̀lú pẹ̀ kọ́ ní àtẹ̀tẹ̀ ní ẹ̀kí wọ́n bẹ̀ wọ́n tọ́ wọ́n sẹ́ pọ́lẹ́pọ́lẹ́pọ́lẹ́ bìrì ọ̀bà kẹ́nyẹ́ bí twẹ́ pẹ̀lú pàṣẹ pàṣẹ yẹ́nyẹ́ bí ẹwàrẹ́ ẹwọ̀ kùrùtìrì sí ẹ̀yẹ yẹ́fọ́ tó sí wọn pàpà ó dùn pẹ̀ mọ́ à bìrì ọ̀bà kọ ẹ̀kúsí ẹ̀bá yẹ tẹ̀tìrì ẹ̀kúsí ẹgbẹ́ ìtẹ̀síre kwasa busia ẹba yẹ ẹtẹ̀síre bi yẹ baako yẹdiẹ yẹfa kí ẹni nyinaa pata ewufo bẹẹ sẹ ẹbẹ busia ẹyẹ kasa no yẹ na wọn dẹ amaame yẹ akora sẹ bẹkasa ẹma no fom yẹ na mo de akyẹ ma ebi si na mo de akyẹ ma nya do mi a bẹyẹ mi di adi bẹẹ ma yẹ akofo mi firi baabi a mi firi na ma mo mo tẹ wọn yẹ na wọn se kọ abẹ na wọn se mi firi ẹna mi di mi dwuma mi ni maame mo ẹni mi nua maa mo ahofẹfoɔ mi maame papa bẹbi ẹni di di mo maame sẹ wọn pa afọ brakẹtu ọba pẹ yakobo wọn sẹ na wọn to nkwa dẹm yẹ de mo twɛ video nyinaa ɔmo yɛ ɛwɔ US ɛyɛ ti ɛna ɛdɔm ɔba ha mo mpɔ ɔmo abɛbɛ pɛ sɛ ɔmo kɔ ɛbɛbi a ɔmo bɛkɔ wɔn nsɛm gyem ɛna ɔmo mpɛ ba hɛri na ɔmo kɔ a ɔmo no bɛkɔ yɛ na wase akokɔ ɔhyira mo na ɔto nkwa dɛm yɛ na wase gya na wato ɔwɔ mi yɛ to asoma mi yɛ na wasi yɛ wɔ mu ɛna na wato ɛwɔ deɛ bɛyi yoo yɛ gya na wase yɛ soa so saa na sɛ na ɔmo alɔya ɔfa ase atwoma sɛdeɛ wɔkɛni wɔsena namfo paa ne wɔfa sɛde ne wɔfa ɛkɔ a wɔkura ne nsɛm ɛmpem wɔ a ɔfa nyɛ nudukura mu akɔdeɛ yoo yɛbusua yɛagye adesiedie no ɛma no akɔyɛ awia ma sɛ wanso akɔyɛ awia yɛaka yɛ awia amaka ne amaka hyia wɔ ɛsrɛ mu a wonyi wote hɔ na sɛ wakonya no so ayɛ hyia ɛkae wo sɛ kyerɛ wo do ɛda mmɔse a wɔne wɔn mo atena wɔ makɔnten ɛna bɛkyia busua wɔn mo atena se yɛtete abeteɛ no amfa akyɛnse ankɔnya akɔna sa abeteɛ no asa na akɔgye nkwanya wagye dɔ so asante amanneɛ ne amammerɛ kwan so wɔn so wɔn ntumi tena wɔnyɛ yɛahwɛ ha wɔn baeɛ a wɔn aka yɛn ho abom a yɛfiri mu adeɛ baako wɔn kura wɔn nsɛm ɔpe baako deɛ wɔn de gya lɔya kwan no no so mu anam daaseɛ mu daaseɛ nyama yɛbusua yɛgye adesiewie gya papa no kwan wɔyɛ bia ma wɔde wɔgyina baabi yi yɛafa ha nkɔkɔ agu wo nsa amfa woankɔto ani mmerɛ wɔkeka atwa agye wo ɔyi ne bɔtɔm sika ama wo wɔto wo fo wode ato wo tiri yɛsrɛ wo a wɔnkɔ gya no kwan ɛma no nkɔ yɛda mo ase yoo sɛ biribi ama yɛde mmara na ɛyɛ adwuma ɔbɛyɛ kunafoɔ bia ɔkyerɛ bia asan ɛsan yɛsɛ wo mfa no kurom ase mfa mmerɛ ne ama sɛ wa na ɛkɔm mmerɛ no nti yɛma kunafoɔ kwan na ɔde ne nneɛma aba wɔada worɔma ɛbɛnkɔmfoɔ anaasɛ ɛno nso so saa system ne ɛmu nyinaa yɛwɔde bɛgye kunafoɔ no nipa atɔ pɛ no mu bɛyɛ moma no nkɔma yɛ ɛnyɛ nkurɔfoɔ no ma no nkɔma yɛ ɛyɛ kɔhene ɛmu na ɛda fɛ ma yɛ no nkɔma yɛ ɛda mo ase nkurɔfoɔ nneɛma tumi ba yɛsɛ gyina abɔnten hɔ ɛkwan yɛ bie wɔfa bra yɛde berɛ na ɛyɛ ɛma ɛda mo ase hello bɛka mo kyɛw mede gye agu bi asia mehu wana apagya bɛka mo kyɛw ai sisa ma ase table no bi de asi ha wana apagya bɛka mo kyɛw deɛ wafa plastic table no bɛka mo kyɛw mede bɛyɛ adeɛ gyina me bae yo ɛyɛ santen yɛ ato ɛyɛ lɔya ɛnafoɔ paa yɛ a ne mma no ne wɔfa ase ne wɔn mu a wɔbɛkuro no a wɔne wɔn mu
no one wanna come. It's our for the year. It's our Hello. I'm asking. Hello, try to. Hello.
kyerɛ mu ade pɛpɛ bi lɔya ama n'aka maa mete ma